kyerɛ mu ɛwɔ wasa epropon kyɛ sɛ abrante kama bia ne din ɛde Samo wenya 2080s abusuafo menemo kase Samo ahwere ne nkwayaya na adwuma oyɛ esanso ɛyɛ banker na obi bɛka sɛ ɛdɛn na ɛbaa abrante ɛhwere ne nkwa yɛni na yɛnim ne ɛbaa ni nanse na abrante ɛda ne dam hɔ a kyɛ sɛ ne busuafo kyerɛ mu amofrɛ na amunya no WhatsApp fo fra ɛnkɔ ne nafofo obi afra ɛnkɔ wei ɛna amoma police fo aso ɛtire a police fo ɛbɔ ewura ne dam ho amokɔ yɛ abrante ɛda ne mpa so a kyɛ sɛ wada wobɛdwen sɛ wada na nso menemo ɛkase abrante eku YouTube empene emma yemfa ne body ni ento ho nanso ebusuafo ye behwe video ni na yete nsama a police fo ekan oh no I ask for shaky o me waist is shaky answer me waist is shaky awesome on shaky like you be just say we our primpo how on prio and right you want you complete and no me no minimum no dey and then say no pan mo just say no in the ass and I was going to share na no kwese na ye no eye 23rd November chese ekoso ewo entwima ekropon ebusuafo eho na eye ne ebekoso wo update bi a ibenya efa banker yi ho a ebusuafo attention tv me de ba besom me din e de Fatima Makram.